Hesekiel ti nwɔtwe. Na afe a ɛtɔ so nsia, bosome a ɛtɔ so nsia, da a ɛtɔ so num a mete me fie na Yuda mpanyimfoɔ tete m'anim no, Awurade Nyankopɔn nsa tɔɔ me so wɔ hɔ. Na mehwɛe, na hwɛ, suban bi a ɛte sɛ ogya nie. Ɛfiri deɛ ɛte sɛ n'asene mu de rekɔ fam yɛ ogya. Na ɛfiri n'ase mu de rekɔ soro no te sɛ ɔhyerɛn. Ɛte sɛ sika ne dwetɛ mfrafra a adɔ ahoa ani. Na ɔyii biribi a ɛte sɛ nsa nsɛsoɔ, na ɔsɔɔ m'atifi nwi mu. Na honhom no maa me so faa asase ne ɔsoro ntam de me kɔɔ Yerusalem, Nyankopɔn anisoadehunu no mu, de me baa emu fam ponkɛse a ɛkyerɛ atifi fam no ano, deɛ ninkuntwe honi bi a ɛyi ninkuntwe sie hɔ. Na hwɛ, Na Israel Nyankopɔn animuonyam wɔ hɔ sɛ ade a mihuu no bohua no mu no, na ɔka kyerɛɛ me sɛ. Onipa ba, ma w'ani so kɔ atifi fam ɛ. Na memaa m'ani so kɔɔ atifi fam, na hwɛ, afɔrebukyia ponkɛseɛ no atifi fam na ninkuntwe honi no sie wɔ aboboano. Na ɔka kyerɛɛ me sɛ. Onipa ba, wohunu deɛ wɔreyɔ yi, akyiwadeɛ akɛseɛ a Israel fie reyɔ ha yi, sɛ memfiri me kronkronbea menkɔ akyirikyiri, na wobɛsane ahunu akyiwadeɛ akɛseɛ bio. Na ɔde me baa abannwa so pono ano, na mehwɛe, na hwɛ, na tokuro biako wɔ ɔfasuo no mu, na ɔka kyerɛɛ me sɛ. Onipa ba, funi fasuo no mu ɛ. Na mefunii ɔfasuo no mu, na hwɛ, Ɛpono bi nie. Na ɔka kyerɛɛ me sɛ. Hyɛne mu kɔhwɛ akyiwadeɛ bɔne a wɔreyɔ no wɔ ha. Ɛnna mehyɛnee mu mekɔhwɛeɛ, na hwɛ, mmoa a wɔwea ne mmoa ahodoɔ a wɔkyire nyinaa ne Israel fie abosom ahoni nyinaa na wɔakukyire wɔn fasuo no ho ahyia yi. Na mmarima aduɔson a wɔfiri Israel fie mpanimfoɔ mu a Safan ba Yaasania gyina wɔn mu gyinagyina wɔn anim, na wɔn aduhwamhyeɛ kukuo kurakura wɔn nsam. Na aduhwam hyeɛ wisie hwa sɔree, na ɔka kyerɛɛ me sɛ. Onipa ba, wohunu deɛ Israel fie mpanimfoɔ reyɔ no esum mu, wɔn ahoni mpia mu mmiako mmiako? Ɛfiri sɛ wɔka sɛ, Awurade nhu yɛn, Awurade agya asase no. Na ɔka kyerɛɛ me sɛ. Wobɛsane ahunu akyiwadeɛ akɛseɛ a ɔreyɔ bio. Ɛnna ɔde me baa Awurade fie ponkɛseɛ a ɛkyerɛ atifi fam no ano, na hwɛ, ɛhɔ na na mmaa tete resu Tamus. Na ɔka kyerɛɛ me sɛ. Onipa ba, woahunu? Wobɛsane ahunu akyiwadeɛ akɛseɛ a ɛsene yeinom bio. Ɛnna ɔde me baa Awurade fie mu fam abannwa soɔ, na hwɛ, Awurade asɔredan ano, ntwonoo ne afɔrebukyia no ntam no, Mmarima 25 a wɔn akyiri kyerɛ Awurade asɔredan na wɔn anim kyerɛ apueɛ fam, na wɔkoto kyerɛ apueɛ resɔre owia nie. Na ɔka kyerɛɛ me sɛ. Onipa ba, woahunu? Ɛyɛ hare ma Yuda fie sɛ wɔyɔ akyiwadeɛ a wɔyɔ no ɛha yi, sɛ wɔde atirimuɔden rehyɛ asase yi so ma, na wɔasane abɛhuru me boɔ. Na hwɛ, Wɔde dubaa no ka wɔn hwene, na me nso, mɛdi no anibereɛ so. M'ani renni ho adɔna, na merenhunu mmɔbɔ. Na wɔde nne kɛseɛ bɛsu agu m'asom deɛ, nanso merentie wɔn.